Abese. Me uncle long. Hey. Hey, me uncle. Na eti say. Me adumu. Na odo onya yonko papa. Enya yonko papa na menye. Ba me ma ha nyina a kire se yesi wo betu kwan. Ah. Na ya ahefo na bobo mo sa man. She, na yesi kurom wa nyina ne yeda. Ah, na je se waduani nie no wasem pa. Ye beton. Me sa kwantuo na me ba bit. E wodie nti a me tu sa kwan no. Enti so what so obi ababo amane wo so obusam die nti a me tu sa kwan no. Na bedwino ka se me mfa nkwa kwam do ko kwa akwa ere. Ah, aseme na aka chem sa. Nya de okoy na me koye bi. Adwuma ba ye meye. Ah, aseme na aka chem sa. Ah, long face pa. Me na me kwa me kwa ya adwuma o. Me zuma ya adwuma. Me kwa di mate. Ah? Me kwa di mate. Me kwa di mate. Na fi na me ko bia ma obi asie. Me kwa sisa coins. Nya se adwuma. Na je se o sisa coins e chen wo. Ah! Me ko pepe ya trotro atete afiri ma o se. Akwa we nso ka fu. Share. Sa adwuma na wo wai wa de so kwa akwa. Wo free station beduru ya na driver ni wo Genesis. Wo di agrope mate phone de adwane. Ze Kumase de mate for mu ni fa ho de sa o. Onsa chi nya oda. Enti se onsa. Ende empemfa ka to dada na me e mo. Se met na ha dom fofu atu sre pa minya hwede. Nka me bekwa kwotene kuruma kodi mi. Apese pa. Na betina ha be ha me. Menye se we nko ade akọ bye bye. Apese o ma bye. Me ko. Uni da bele ozuko ye mate. Na teze krom ha ya no otro pa. Na no de etro. Na o de mi di wafia. Pe bibi ma mi ndie na ma ba ndie na ma ba. Nza mba ha che. Me no ahwen nso. Nya wo na wo no ma me de na wo no ano. Me ni nse ma me ba bere ya bom bi krasi oba mi hu de wa fa. Oh, ono ampa. Yenko. Krom ha asem pa. She na ga zo bi ada.